To make a jar time to bless the count of name of Jesus. No, you said Kabi. You can be maybe Choice and Mumra what you also can't be. you're feeling in the right. Ichano Yamieja, Yamioba, Amen. It's slow. It's slow. It's slow. Born in necessary, born in the use of the chief. And I was say so a DNA, no feeling, it will use to Amen. Amen. Tom Brown. As an open for an answer, stars, moving stars, say we are so. Already, guess what I mean? I am if it's a so, maybe your man, and I'm not the fashion. You say, yeah, and I say, I don't want to
ebi so nso ananya so dodo na na yade a na ne tie sɛ mina celebrities so you are the people na de mai sɛ bi na wahwɛ no wɔso de people mo on chance onye fashion na ma fɛ no na ko internet na ko so so foto wo tina especially ma you know tapatia bia bia koso ipa te beka say bu anya ndu nya mission be very full nya meka na ba bi back nya meka say nya meka and na ba say le we be say be nya ma obi just things na ba te share no nya say na it na ko show bia na especially na for fans be bia asa me wo picture bi na wo san kwa no bi wonu mu se me ka kire o se na na ba mami ifia we si dia man mami eson efem posi de onu ati ale we ka se nyame hia kodon Nkansah le wen yo be kodon Nkansah le wen atamfo nyame fa eni sa ni pakoro na atamfo yo be ne dofo so nyame nya na dofo amen yo edika amade a meketo se amade go onseble kodon Nkansah enye dabo bia na be iguro na amade go be seble no be tigeni no be de na so bia begini dabo asiate din de yi mpani fo mo kai mo efo animo eno mo nyina na ade be so kese na se e bi go mo dabo amade a mesaka dabo ne se amade go onseble no simple blo be chiri bia mu ne enten wo yi high okuru na dabo fo mo no fo ni na no ama shapre ene ama seprai ene ama de go enseble za dabo fo mo ne kiba no Yankopɔn onseble adakwa no because wakente akunu se ne damo papoa no waya adakwa no na time ya ma de go aseble mo ategani mo na so ade do so ha wan fa begin de lege wan fa begin dafa wan fa begin tasi another bro but begin damo that means of follow ne damo okunu ya ma de go ene yes ma mpaye okunu so fa begin damo na damo ni gro na ma de go enseble no enseble thank you masiku maketo ma na shefe e pa wo kru e kra maybe they are support our no de ko wo pa so ma me kwa ho ne se na den nam so wo de nyame nti wo be ko me bia na ma fra pata buru bia pata so me yi bi me hwene na ton na me dia man no de ko wo be ban bia minisika me ton nsa me se sika nyina e ya ahye esusu mes men den nipa onya awura mu die me da ya se bupia no fe no akofa ne bag wo ba se apɛ na me se yi kodwe se de ne sika bia ni ho na akode akotama ne bag no akwa koton no ba na mska ha ne ka se koton ada busia pra me nkɔbɔ na me fa ma na pra se koton so na nya me ya ade na no ala di bibia beba se na mi awurade ayiye bi awurade wa ye bi awurade wa ye kase ne ho ye hu wo ho to ne so a wonu hwa da bia da ampa me di kakra ma ne pempenso a na media bofra ya ba bedure ya wa hwefie ntisa wo dia hemisa awurade wa ye bi dia ye bi me ni da so ni awere femu
sa abafrɛ yi wo bediri se kura so ne de pɛmpɛmpɛ so awurade de na ba de nyamis Akutu sembe na ade ma. di ma wo fo ne sɛ sɛ wo ba na sɛ ma no sɛ yɛ du sɛ yɛ nsia sɛ yɛ miɛnsa ɛnno bi ɛnyɛ bi ka wo mani nyinaa bata ho de obiara ka sɛ ɔyɛ biara do ahoɔden bɛ so biara fa boa obiara ne obiara nkɔ so ne wɔnyɛ adwuma no nka sɛ mede meba wɔ animuonyam nti me taa wo yɛkyi na mayi yɛ firi mu na wofo no obiara ma ne ba mu nyɛ yiyimu ɛna ɔba no so wɔyɛ adwuma biara so afa nyame soro di n'akyi na fa mpaebɔ taa n'akyi sɛ biribiara bɛyɛ awerɛhyɛmu sɛ biribiara awurade ɛtaa w'akyi na biribiara wie pɛyɛ na mma ɔdɔ no koro yɛ mma awofo ntam ɛne mo ne mo ma ntam mo mma yɛ biribiara ɔyɛ biribiara na sɛ nyɛ a frɛ no tena ase na tu ne fote akwan wɔ yɛ a wokɔ no nyɛ nti tena ase fa sei na awofo no yɛmfa nyɛ fote sɛ mfa ntu yɛ mma ne yɛ nananom ɛfo That's papa.